Krobi Asante kotoko waya ye ni mwaku ye ni mwadwane o ai Asante kotoko waya ye ni muku ye ni mwadwane o ai Atiefo amutie me munyina mu ka me ho a ne ensan to dwumi biem Krobi Asante kotoko waya ye ni mwaku ye ni mwadwane o ai Asante kotoko waya ye die ye ni mwaku ye ni mwadwane o ai Adishimama mema mu nyina atrase e de ba Hamburg Ahenfie enadai dwumadi aye bedie ye beka abokosem afa Sagrenti eko a ebaaye se mo beka ye nansen otumfo se etu abebi okotoko hene oko English abrochimam ena okodi nkomo bi ema asanteman adwapade a English bronin enam ekon so ebefa ko English no omo asade abo omaganam eninti ebaaye no na sante hene odika hia akrakefo eni mpanimfo bebre ewo kumase aye KNU University ho eni omu hia nanu akire no osa bodwa ema santeman eni Ghana ahemfo obi afre kuntunkuni eko dwumadie nase de kire se eyampa se BBC a de friend se Sagrenti War na eno ho asem ene ye beken otumfo se tu abebi okotoko hene wona ati sikadwaso na sinkrawire ni brawire nwuma so asantemadu pon esremu se giata o se tutu nyankase o se tu afri onyina se yase nana wadehye awie yese amwa ha o nana no ahemfo amuwo omaganam efri atifi kopem anafo efri epoye ekosi atoye nana no michie obi biara nana no ahemfo amuwo Hamburg abrochimam ha nana no matrankonwa michie obi biara na michie okogia mako fifrum po baso a Asante hina uwo Hamburg nana awie michiao nana no ahemfo amuwo America mamu michia obi biara na memamu nyina so mmonu yo ese mwagina mu ama akamfo ya mamre ye da nadi akire abrofo nana Asante hine eye otumfo se tu abebi okotoko hine edwa na wo boye no na ye kire se omunya Sagrenti ekon na Sagrenti War no eno ho asem ne ye mese ye beka etise mo beka ye a eda no na eye February 8 2024 yi ena otumfo hia akrakefo ewo university ho ena 10 February no so wotena ase efra kuntunkuni ebodwa emu a obi ehuniye saade no ho asem ena making na ekon no kwasi broni a enam no so ma yenya akon no na ni din de Sagrenti Wesley ena ye nananom enam se yanko suku nti na Sagrenti Wesley no ye twa so ye ne Sagrenti ekon ena ma ne be ye Sagrenti War na ekon no enye dakrope ena hyase na nimfiti ase ekobwie na wie ye no eno ana ye be kiremu eti de mi sesi amene mo kasa die kwasi broni be kasa Sagrenti War part 1 de kofad baye ma sa ekon ne baye no ene na me hyase e de frisanse bibia nkoka papa enye girede Asante hine nana
Kwakudua odi kan ne penso na asanteman asumdue nko a esanse asanteman di ka ko esa ewo dodowa a your friend said the battle of dodowa asanteman mu de your friend say akataman sokon sabro santehia no otie akonwa so na friend say na osey ya akutu na saa kunu mu no asante di nkuguo na nkuguo na asante di ye no ema amantuo bi a no mo hye asante ase ete wo mo hufiri asante mem na baby ti se enkran no mo ka asante man ho achim no ka asante ho asene no ka asante ho wasa sahwi nzema no mo nyina ka asante ho enne dinkyira na saa kon na meka se won mo kon wo dodowa no ekom emam se asante edi nkuguo nti ema saa emman ya mebubo ni nyina obi atwe no ho ema kwasi buroni ekie se ne etie no wate wo mu nyina afiri asante mem enti obi ani ne ho so na emom o de ehie ebeto asante ene akyem ene wo mo wo na naafo fam no ehie no se asubonte a ye friend se asuo pra ene o mo de to hie enti pra na naafo de eni kwasa asantefo etra asuo pra na emom no efiri pra no agya ede kwa na tifi family de na ho no enyina eye asante na se de be ya menya emfumsuo nti na ya twere ebra esi ya kwasi broni friend se date ni nti no makuru kire bi egu nkrata so se de be ya menya emfumsuo edi nti so wo hwamia ena mia kwasi broni ebese yesi bibi de pen eye twere dua mia me fa ya me de twere ye se de be ya manomfum eti wo hwa nkrata mia me ensa no twere ena me de ye neni osantehine na kwakudua epenso no asumdue eba ye no sabre na omo akoko osantehine osaya akoto penso omo akoko ekon ododowa ama bi ade omo ho ninti sabre ingresi bronia na wote empoano ho na ye frɛ ne se governor na ni dinde George McLean Sir George McLean wonu de no na ndati Cape Coast ena your friend Cape Coast Castle ho ena na wodi ne ho ene wo mo a ingresi abrofo kakra wo mo abetena ho ene empantefo ne akemfo ne ade ni nyina no omo de omo ho akoma ingresi broni no eninti ema wone asanteman ne ahemfo bi hia ye se wo mo hihye bibia your friend se kwasi broni friend se treaty na saa treaty no omo twere no afi apem aha nwotwe aduasa baakum me kire se the Treaty of 1831 na omo do omo nsa ahihye nkrata na se no won mu dini George McLean no on na gina mu ma English broni ene English fu a na omo abetena oman mu ena odihyepreko a ye friend se akianoa no osaye ohene ewo kwakwa on na gina mu ma asante hene afei wo mu a obu gina mu ma aman a aka no won mu di na didi suwe ohene ba ko ne friend se na agre eya na nkorfo kan agre kwasi broni na be friend na agre na mo wadi agre wono no oyi ohene ewo ogwa ene ye friend Cape Coast afei na adueku no ye emfantefo hene ana ye wona na amonu wono so no ye anomabo hene na kwadwotibu ono so no ye dinkira hene afei na owusu kokko no ye ohene ewo kuro bi ye friend tufu ebi so kan twifu afei na enimene nimini onna na ye wasa hene nana ba ko ne friend se nana otibo ono so no ye asen hene nana otuo ebi so kan nana otu ono so no ye abura hene ene ahemfo kakra aka
eninti sabre yi amanya mebobo ni din nyina omo ahemfo ni nyina no na omo hye Asante ase eti se ne wote se Asanteman ka se ne wasa sahwi ene nziman mu nyina hye Asante ase a na ye nokore eninti treaty anase nkrata yi a omo di gu wa de omo nsa hye ase no na omo pese omo kire se omo te omo ho enyo omo fa ahudie afri Asanteman eninti ebre ba asa no wo mo san ede wo mo nsa hye san krata yi ase eda no mo de hye nkrata na ase no na ye opolisu oboso ne de toso aduenu enson afi apem aha enwotwe aduasa baako de mpese me kire nse eye 27th April 1831 ena omo hye sa emra na omo de omo nsa hye nkrata ase no na omo wieye no obroni anu ohwase no nti omo frere eyi no edin se McLean Treaty na omo hyase no ena omo kire se edi kwasa asantefo omo tre asubonten aye friend se pra sabrenso na Asanteman wohwemu a emfanteman mu nyina na akoya Asante na kura na asantefo ne omo ebos a omo ye ewonko a omo no omo digwa no omo ni kura ye friend se elimina adina eniti adina ho ne de ne ho ye emfa Asante enti wokwa dina sesi a enipa dodo na no ombeka se omo nkifiri Asanteman na bre ba asa no se ye gi sansa si fira Asanteman tem no anye Asanteman abodwo eti de koba ya ne se Asanteman ombesa abobo mo ho biem na obo asa akoko na fe no wonmo akoye se wonmo esa agi wo ho afiri agi wo nsase akwasi broni ebegi firi wo nsa no de akosan se na wo mo aninye ese asen achim denchira wasa sahwi ene odi akeka ni nyina no wo mo ate wo ho afiri ho enam eko a omo kokun no dodo wani nti afi apem aha nwotwe aduasa baakum 1831 ena obodo omo nsa hye sankrata na se na se enye nananom Asanteman abodwo etiefo mama me bre kakra na menton me niema me digwa ewi a yebesai atoaso Sempano nkyɛnse papa ye de bodan so a adapɔ frufi demufu a efise wode niema papa na yi won nkyɛnse no enam penti papa ye frɛ no ansuro owia no de yenti ne kala no animpa na nkyɛnse no so entete na enwe na akyen so se wo won kran ne potemu a wobenya adapɔ frufi ewo onkran ofanko beria kumasin so wo ahia overseas junction from wa matrufo eso 0248944710 and 0208385656 Adapɔ frufi mwama adensifo breso ati adishimama me mabwakwa aba medam wase se mwanya abotre mame na mikodi migwa ebaaye sa asema mika yei ema omuko dodo wakun eninti omuko trase ede omunsa hihye nkrata ase aye friend say the treaty of McLean Treaty no ekofa nsem pi baaye nti na Asanteman se omubo nyoso eninti de na omudwene ho ne se eko na omukon ya omukokun no dodo wa no a omudi nkuguo no na koye aninguase ama Asanteman nti kwan bi ombefa so a ombesa akokon no ombefa so ebiem ekuna wo mo kon dodo wa na Asanteman edi nkuguo no sabre no na se Cape Coast enkran castle na won kran ye Christianbo Castle any Cape Coast Castle Elimina Castle any fault to won kran poanu ni nyina no na ehu sika no abrofu tuama Asanteman etibre ba se omuko dodo wa kon na Asanteman di nkuguo no sa sika no abrofu ni gya atua etina Asanteman pe kwan ombefa so a omunsa besa ka omusika afebiem so no omusika no omunya firi adina eye elimina omukodigwa na fe obi obedigwa ompoano ho nyina so no yege ho to de kwa ema Asanteman no eno so na abo Asanteman
na de ne twatoɔ koraa na ya asantima bufuo koraa ne enkoato akwasi broni friends slave trade no na sabre kwasi broni abetwam enti na nanan asantima wo mo nte wo mo ho ase sanse eno so na na bire wo musika eniti de na be ya ne se ene sa na te de a ye besai akokon na yakogi yensase a won mo agye free yensem kwasi broni adaroma wagye free yensem akoma ama o mo ate wo mo ho no eniti saade no ye besai akọ ekon ni biem de sabre no na broni a wote akonwa so a McLean free ho no na ni dende Governor Richard Pine etiefo se mu bekaye a ye wo bi wo NPP abanyukuo nu a sabre kura wono na ye KMA panin ye frɛ ne Sampan sa din ni bi ene da Sampan no so nti broni na obetena ogwa na ye frɛ ne se Pan no ni din na betoto mfantifo bebre so enti na ye frɛ se Governor Richard Pine ene ono asem bi a esi ya na santeman epe kwan yakokon no muntie opani bi sori wasantemam a ne ye frɛ se akwasi gani ena oye asanteman eboni bi na eba sa na asante hine kan se yenkopɛ kwabde gaminim na se no adwane edno ho akoma kwasi broni wo Cape Coast na ka asanteman emfami kwagina emranim na omuni nasem na dia eyen adsam ni nyina ne se asantemam se wofa adwapade bi wa asantemam mu a adwapade nse ye sika akọ ne agudie kese a ewo se ye de kọ asante hia yimfie eti abokosem tiense akwasi gani afi apem aha nwotwe aduesia mienum 1862 ena opani kwasi gani okofa agudie eye sikampo bi ena wodi sieye nenumu na obi kobo osante hina mane ne efre kwasi gani so womra oduru ba bi no okantam me kana na otumfo ntam kase miensa se memfa sika bia menya hwe na abokosam so kire se ene amamre no se woka otumfo ntam ne akiw deduade a ewose ye do kọ ahemfie oni ekodi asem no eno na wopani kwamna ayikwasi gani onu awunu se ade a waye no ne to ya da ho ene odwane de ne ho koma akwasi broni a ye friend se Richard Pan no ye governor ewo Cape Coast no eninti ebra asante hi die tiemu ohun se akwasi gani wadwane kọ Cape Coast no ogba ho no ene osoma na hemfu bi se monkọ na monkonko kankire kwasi broni se mihia me dehye no waye sei na ye ni nasem eninti otumfo esoma ya wonmo kọ no na omukuta afnachem meka afra na ye disika kokko aye no na asante yabakosam ni amamre kire yense saa afna no ye de soma obi so wonfamra won kenya ekwemu ade bi a edin bia na afna ni betwa iti omu koya koduru ogwa ekoduru kwasi broni a ye friend Richard Pine eho omu di asem ni kotu nanim a Richard Pine si debi onya kwasi gani no mfa ne ma asanteman kopim se so nim se ye ne ma asanteman a osante hini bekunu na sesa kwasi gani sika okompo no fae no de akoma kwasi broni no eninti no omu mpese omu di kwasi gani ebema asanteman edinti enkra eba kumase ebeto osante hina nimu no ena osante hina suma se mo kankire Richard Pine ne se me kamentam ni akese miensa se enya de a meye kwasi gani ne hwe ne me pasem num no kore odifo odibi mu minkunu kwasi broni Richard Pine wante asem na se eniti ebre ba asa no onim sase ne bakumase nko ade ayibeku no eninti onim sase asante hine so oka ne ntamu a ontintasu ongu fom emfa ne ketrema emfa kwasi broni anti ase esa eninti ebre ba asa no afi apem aha nwotwe aduesia miensam 1863 ena wosoma enipa
Santihin sa asuma nipa se monko wogwa ho na monko bo eho dawuro nkire kwasiburuni se enya de a metimi aye saade ne entinia ade na kwasiburuni waye no yesori etia nenso Richard Pan wamfa kwasigani no ansa ama Asante ehene eti emu a nana kwakudua owuye no nia obedi na de no na oni nana Kofi Kakari na nana Kofi Kakari nso no abokosem kire nse sede odomankoma ball no boyi obi a na okuta kukuoduro so wu ka abokosem fa santema ho a Asante ahemfo ni nyina nananom Asante hene no abokosem kire de na okuta kukuoduro no wonsuro hwe no epa wone nana Kofi Kakari eninti nana Kofi Kakari a meka na asemi nso no na oyi hina no osago tema ema ne manfo so ya santini na ne nam ho na ahia wo na ni bibia wo ye no na ye ne ya etiska akọ kakra ewo ho kra no wosesa no wo kyema wonmo a omu ni bie no ebi wo mpokura abokosem kire nse wo kikire brodie kahira no diska akọ ahim no mu kin ye ton brodie kahiri eninti ema yeto nana Kofi Kakari din se wo de Kakari a o kyempo anase Kakari akempo na sabre no mu no ana na ekun aba akwamufuo ani krepifo ntem sabre na Kofi Kakari betena konwa no so a krepifo yi omuwe oframantem ana akwamu nso de ye nimbo no se omu ne adua na wonom na omu akekere wo mo mai dada eninti sabre no akwamu hina no atia konwa so ne friend se nana kutu eti wadenkra ma ye bebo nana Kofi Kakari amane se nana kotoi asem se na asio krepifo ne menya ntokwa enti misro Asante madia menemo enti mumpe edom no meboa me eti hona otumfo Kofi Kakari osoma ne gas wahene na gas wahene no ye frɛ no nana adubofo wone adwusoma hene sabre na dwuso aye brempon hene dwuso hene ne frɛ sɛ nana Kofi abire nuama na Kofi abire nuama wone nana adubofo ne wo modom omokɔ akwam ekɔboa akwamu he nana akuto ema omo ne krepifo ekontokwa na ekona abakosam kirese edimfie miensa ansa na omudi krepifo yiso enkunim na esi afiapem ahagwotwe aduesia nkrum 1869 na saasem we ebaaye no na wo se akwamufuo yi edi nkunim no ena eba se omo efiri kun mu ban sabre nso abokosam kirense framantem ho no na ho ni nyina ahye German abrofo ensa enti nana akoto nana dubofo ene nana Kofi abire nuama omudi omo ani hunu abrofo na omo na omo konye no enti omo kontokwa na omo ba no omo agya akwamfo no omo krom ti omo sa bekumase ti no omo nam akuapem beponum ena omo bepie akuapem akuropon ena omo ba hunu se abrofo miensa bi wo ho ena omo kire wo mo sa abrofo no na omo miensa nyina emu mienu eye asofo etiefo moma me ebre kakra na minimidwa mesan maba Sempano nkyɛnse papa ye de bodan so a adapɔ frufi demufu a efise wode niema papa na yi won nkyɛnse no enam penti papa ye frɛ no ansuro owia no de yenti ne kala no animpa na nkyɛnse no so entete na enwe na akyen so se wo nkran ne potemu a wobenya adapɔ frufi ewo nkran ofanko beria kumase so wo ahia overseas junction from wa matrufo eso 0248944710 and 0208385656 adapɔ frufi mwama adensifo breso ati atiefo memamwa kwaba yetoa ya bokosem no so na ebra nana adubofo ene nana Kofi abire nuama omu beduru
ekropon akuapem no ombeto abrofo emema mienu ena oba baako sabra omo banso no omo asaki broni baako aka ho ena omo de omo ba eniti broni a ombeki abrofo no ombeki womo wo baabi a ye friend se akuapem ekropon no na omo ye basre asofo kwasi broni beka se Presbyterian missionaries na do omo kire baako na ni din de Ramsaya ena baako de kun ena omo kire Ramsaya yire ene Ramsaya ba eka ho afei de obudi ka kire na no omo de na ba no ye French bronia na ono de wote omanu mu anu odigwa na ni din de Bonat na ni din de Bonat nti na kese omo ake abrofo mema hodo mema miensa sa mienu a midi ka bo mu din Ramsaya ene kon no na omo firi Switzerland ene French ni no so Bonat omo che omo kan ho na bokosem kire se na nanom de omo ba no omo hwen wo mu abrofo itire ho tokwa ene omo de adwe abe ya go ho no na adwe no omo de to omo apampam se enu ne kahiri ene de fontom from to so ene ye bom mu amohwe kwantintin se ya chi wo mu se ya chi wo mu nomum kwasi broni beka se prisoners of war ene obodo omo ba kumase na nanom kire me se wo mo ba no aduane ane eta ne de ma wo mo ye enchewie ene bofre eti mo amukọ basri school no se mo beka ya na mo ka se Ramsaya wadi amia owe bofre o se owe enchewie ofun bofre pusu tekum ogusu bofre na opusu na tiatofom no mu adi ohunamani pi na saa kun no amode wo mo baaye no enumu na English hima ohunu se dabi sese de adne ya ye bone isansa asantefo no omo asore sabre English hima no tie akonwa so na didinde ohima Victoria de kwasi broni be kan se Queen Victoria eniti osman sojafo panin a na wote Egypt Misrim asase so na meka na didinde Sagrenti Wesley no ye army general Sagrenti Wesley ese omra sikampo anu aye Gold Coast na omebo ne nkofo ho ba ne ni titiro asantefo no omre asantefo ase eti Sagrenti Wesley nam se wonim kun na sa abre titewo no so Egyptfo ne ha dwinti on ne ma ne kobre wo mo ase eti ne dru asanteman so no bosoma ne ti oba no na oboa ne ho omudi atu akese na soma no so omfamra eti woba no ofa sojafo ni bi firi Egypt wo Misrim obefa bi wo Sierra Leone ofa bi ewo Liberia okofa bi ewo Jamaica enu okwa mu kofa bi wo Nigeria osa atoa so soma maye kofa bi wo Kenya omukofa bi wo India enu omude omu nyina be pieso ansa na omude abrofo ni bi nso firi English abrochimemo eba eniti obubedru empoano no na asantemade omu nim bibia se English broni wone wo mo beko etina na kofika kari oho no nso na eya asantefo yase na kofika kari wo kukodru ye nkrofo ye omoti omu hui e wose ye sa no wo kokko ne age wo mo ba etina na kofika kari suma se ne mo nkwai na mo ne wo mo tsankosi ani na mo mra mfantefo na ase ene wo mo atete wo mo afiro ne yantwe wo mo nyina nsan behye asanteman ase eniti asanteman esori sanse wo mo se wo mo atese sankrofo wo mo abom timu pose wo mo besori ati asanteman na emum se na yakwasi broni na ebeye saade no eniti afi apem ahawotwe aduason miensam 1873 ana asanteman wo mo akofo a omukọ emfantimem kokon ye die no odi wo mo anim ne a friend se bafo amankwatia no yikumase bantemahene onne di wo mo anim edo wo mukọ esasa no na omukodi enkunim na ekunu mu no die ne dika ne se bafo amankwatia one ne nkrofo no omukọ kun na omuhunu se
Yakun ekun na wie no na omukoduru Cape Coast eye wogwa na omukohunu de Kwasi Broni de abesum ho etuo na omude aba na nya atubrane enye tukito akra obi ehunu ana ne yem ahye no eniti ebre ba asa no bafo abankwa tia osaba Asante hene Nana Kofi Kakari nchen na obese ne se Nana se de Kwasi Broni waboa no ho a opese oni ebedi asie no na atua makohunu no se ya hwe yi a de Kwasi Broni di beyeye no yentimi etiefo aha ena mede eye Sagrenti ekon no nia edikan ne kofar baye no babɔ ne tofa edi atuhwe ye besan atoa so biem me ma mo nyina monitie adehyemama woma omo asomasene ema medi dwumadie ebremu no ene Hamburg Hotel womo wo Kumase denchemo so sa wo hwehwe omo akira kwan a enye den kura koho de kokope baabi pada na wo behunu se de hotel emu etie ebiem okogi amako fifiri mpo baso a Asante hina owo Hamburg na dawroma eninti na yede Hamburg Ahenfie aba na baabi a wo bia mekia wo eburu saa so na me producer osaye me director odisika brantie papa bi ono so wono a na hwe emegmedie ekoso odisika wo piafo na me a medigmedie bremu medinde Nana Agyenim Boaten odmanko akirema otwam anyine kwamna so Boaten kumawu ado ahene ba ne me ka kire ni mo echa oyi akwa aba ne me ne kumawu kodua kenten nana ne me adehyemama me mamu nyina munitie adehye